hu oyo papa oyo maame a gina sutre ni wura fi no okofie kura papa na maame misro be ohun sansan no okofie bebi awakọ akoso bibim se yare wo ma o de be fie o de sai ni papa ko a enu na wotwe na dade ase abutu nti ani die kwa so wo abonten na hu so papa ana wo nana Africa mo asia enkwala no mo ne empanifo no enkasa na empanifo so hu nkwala na mo so enka bi nche o mo se ne be ya o hu se wo huro nsa ko fie ne fi bia o di free abonten e ba no waja no kutia ansa na waye den wo ko fie wo mi enhye sadi nso enso wo huro nsa na ensan wanye hwe kura na wo fie abata mo na yentiti e ma no ni ehu sakwara na wo fie a wa huro ne nsa wa huro ne nsa da ko kura na nye aduonu ana aduonu enu enipa efri ewiase asase so no edoso ya moye ho ban ya yedru bebe ne na no ya sebeshi na nyame ena medana sie se ma de hie ye wa kwantum bia na wotwe ana na wotwe mienu mene obia kasa obi bia ni ha wo ha ne de hie eni ya kwantum nyame ada wo ma o mu na ehoye nti sene eye 31st night ye ko to dwani e kai o mu pa go no mo mi onko so en kai o no ni don wo no edin sa na gana so bibi e wo no so edin ye mfayi en tuyi sene be ya ina ye ba fa yin to pa so efra o ma panin shisha ya wodi ababia mo ma ye ni so makrachefo ne aketresiafo a mutumi kenkan social media eba ukai bibi na won tiatia eni unu anwene ho na bobo na manye che wu che no le ni pa no so edi won ko bibi no abo ono so ehun ban ene so wu bibi a empa so wo so na nko dia che obutu emwo yare no na mi pa ba ko so wo bo ho ban ka Ashanti regional bekwai eka ho nenso no waye no Greater Kumasi nti ene ufiri Kumasi ba udru ba bia wo se yesan wo ma wo sa ko wunji efiri se yenim yare a wodi free ho ba ebedru ba be no na bia nipa ba ko e de atwam aba na enam so ama uyuni aba bisi na na no nkyere se ye moye ho ban nti mo yenye san hihye na enso nyemfa yie entu yie yese kokoro nsa o so de semna na wunya ufie rane water ni ni kwa mo bi nsa emu so nentene enko enwohuru nwadie na obanso aba be hohoro ifina wa hohoro no de ja second person ono so abe hohoro ne nsa no nyemfa yie enso entu yie ye ka social distance ye na ye ni tua madishi e wachire hu na no machi aboso nti me mama kasa enkwachi bebe twetwe kano ma so sene be ya ye na no ye betumi apija imuni akwa akoto so ye ka social distance na no nkyere se ye nye oman adwuma o hron sa no akotena fin mu na yare no esa chiwa wobeka se ya mohu ban na se den o ma penisa ensi so se yensiese ye mantam aye baako aye mienu me pese mete ho peninsam na me ya doma e brada e ben me ne mu na be ko man adwuma bibia o siesie emma anwansra ye no mo na tifie yedura na jo mo bebi o mo koda anopa oko no asaba be srawo e dia no de ba be chia wo fie ina ba na wo huro nsa no na dia na wo ye na wonye bibia ma wo ye man mu o man penimie na no nka se yenye communal labor ye wo quarantine stage na no nkyere se ye bija ye mantem mo amanefu ama boatia na kira wutwem ana wo be twem no kasana na no beka a kire hwan ene ya ya resabie bia no enje se wo de wo malaria e ko ho ne ye ko hwewo ene konfanoji yare bibire wo de kwa wo munya adaji e ma ho efi se yare na e ba no ano edu esin se bia ene no
uti ne paiwa wunya para biwi na wo to wa no afa to aso efa se wo wansi ana wo bo wa uti eye wo ya wo fe eni ade a enhye fie bo modia ma enipa ba ku mienu asonte contact number wo ha wo fra bibia ambulance wo bia no o bitu mu ana mo nya ba be fa na no nkyerɛ sɛ wo fi ana wo bo wa ana wo yare no eye fere signs and symptoms enam so ma sa yare no eba nti wo hu bibi sa ntempa na no yi mpenfo asutri wo hwɛ ne hwɛ ha no na wo de sign efiefo no nso firi hɔ a wo bɛsa nsuo wo kogya ne nan o fa ha na no nso toto aso nti mum yɛ nhyɛ no so yɛ fa yie ento yie nti yɛ ka social distance ene epeso bi nti ene ɛbɛka sɛ o man yɛ dwuma yɛ nkɔ brother secretary edi ne pipa ne pɛn ba bi na wo mia no wo beebi o siesie nye nkɔfa efin ɛma yareɛ ɛmɛgye dade aseman ɛmɔ so no yɛbɛhwɛ asiesie nti made hyeɛ yɛ na mo wɔ Kumase mo wɔ Accra mo wɔ Tema yɛ mo ba mo mfa ne die ne ebu sɛ fata ɛma unit committee ɛmra o ma hyehyɛ no ɛna yɛ na me no mi no yɛ di so obi obebusu bia no wɔ bu dade aseman ɛmra so na obusu no so a ɛsan hyehyɛ no yɛ me na me yɛ to hɔ na nanom ɛna ayɛ ɛde ato hɔ na me no mi no yɛ to aso nti mo yɛ nhyɛ no so yɛ mfa yie ɛnto yie na me ka esi so sɛ nananom kyekyere dade ase na yɛ mu bi yɛ ho yɛn nananom bebree ɛwɔ ha ne yɛ ho mu edikanfoɔ abakɔ yɔm di gya yɛn mmara ne amammerɛ yɔm di gya dade ase ma mo yɛ hwɛ yie ni so mene enipa kakra kasa yɛ wɔn se nana wɔn so ade mu bi ayɛ ni so ade mu na se nipa no wɔ kwantuo mu wɔ Tema wɔ Accra na wɔte sɛ dade ase yɛ ne ehu ne ntiare no aba bi wura ha wo ba enye yi obi ani wɔ wɔ kwantuo ma ne hye ni dade ase wo di hye ni dade ase bi ana wo mfiri a ndi ase da kɛse ɛna mde ma enipa kakra ma bɔ wɔn